Yo. Ine ebom paye. Okronkoni wona tumi ne kasiye eye wodia. Eda wase obambo pa ena ohwe so pa. Wode ye kɔ wode ye ba. Ena nso abipie wanim. MC abai obehira ya nsa na yakɔ. Eda wase ewo Yesu din mu. Amen. Yo ne ye de Nyankopɔn asese Rade aboye ho bai bio no asade aba ne na ase. Na last week no hadisua no ye beto aso. Tine part 2 between you and your God part 2. Wonu Nyankopɔn entem. Ofa to so mienu ena ne ye ka ho asem no. Edi ka ati ase ehunu se Rade ya yensom no no. Obi na asem ene di ye so. Enti ye ni Nyankopɔn entem no. Ana nipa ni Nyankopɔn entem no. Onipa ofuro bia ni onipa ani Nyankopɔn ntem de ɛwɔ ye ni Nyankopɔn ntem a ɛyɛ nasɛm Onyankopɔn asɛm ɛna yɛ kwan ebi a yɛnam so ɛkɔ Awurade nkyɛn asɛm no ɛna edi yɛ so asɛm na control ade nyinaa mu ti yɛmfa nhyɛ adwene mu sɛ na no yɛ kae sɛ John chapter 10 verse 27 no Jesus se ni nwa tie nene na ɔmo ni no ɔmo di n'akyi tie Enya ne de Yesu ati nkwa na omudie. Ne ne nkwa na omutie. Ne voice a message na sem. Ti enya no ane Yesu ntem no. De wo hwa eye na sem a. Ti na sem nyina other personified word of God. Nyankopɔn asem a eye nipa. Ana se the actual the written word of God or the spoken word of God. Ni nyina eye Nyankopɔn asem a edi yeso. Ti asem no awo ni Nyankopɔn ntem se ebe guide ye. Na Onyankopɔn na asɛm ma yɛ sɛ bɛyɛ a ebehu deɛ ɛbɛyɛ wɔ abrabom yɛ asetena mu yɛ awaresɛm mu yɛ ne Nyankopɔn ntam asetena mu ɛma Nyankopɔn ma yɛ adwene asɛm no ma yɛ adwene na ebie yɛ ani ɛma yɛhu nyansa ɛnyɛ sɛ Bible mu asɛm quotations ɛna edi gu yɛ tirim da bi nye quotation asɛm ma yɛka nye quotation asɛm sɛ wɔde quotation egu tirim ne mu asɛm no ɛwɔ yɛ mu asɛm no abɛtena yɛ mu Awurade de ne honhom nso ata asɛm n'akyi ɛna edi yɛ soɔ nti afei enyanimdeɛ awɔ Awurade asɛm mu na asɛm no bɛyɛ yɛ ahoɔden na asɛm no ɛna ma yɛ atan na ɛfoɔ asɛm no ɛna boa yɛ ma yɛtumi ɛtene Onyankopɔn anim ma yɛ akronkronfoɔ ɛne nekwafoɔ Onyankopɔn anim ti ɛna ɛkɔntrol biribiara mu abere biara ne baabia ne kwan biara so baabia de yɛ no nso di Nyame asɛm no it controls us in everything everywhere all the ways every way and all the time baby bia ne abere bia di ye ka ye ho a ehu sɛ nnema ye hu Onyankopɔn ne pɛ di Onyankopɔn pɛ ne de wɔn pɛ di ye ya ne afom Onyankopɔn di ye ya Onyankopɔn yi ayɛ ɔkamfo ye di ye ya ne kyerɛ sɛ enyame ma asɛm no ɛna ɛyɛ we nyinaa Onyankopɔn asɛm the entire world Onyankopɔn ne nsɛm ne nyinaa a wɔde ama ye no ɛne nam so ɛsom Onyankopɔn to sɛ abere bia no the word must be always in our heart, whether personified word or written word or spoken word. Unyame asɛm no, sɛ ɛyɛ nipa koraa, ɛsɛ nipa no ɔwɔ mu, ni adwene asɛm no ho. Written word o, de asɛ de asɛm no tie biara ne deɛ, ɛwɔ sɛ asɛm no, ɛtena yɛ mu na afei edi yɛ so nti yɛne nipa ntɛm no, yɛse onipa biara ni hɔ, Nyankopɔn nko ara na ɛwɔ yɛ ne, Nyankopɔn asɛm nko ara na ɛwɔ yɛ ne Nyankopɔn ntɛm. Ti asɛm no nso ɛpɛ ɔno nko ara. So obi ba yɛ ni Nyankopɔn ntɛm a no no nso ɛba bɛdi tumi aka Nyankopɔn ho so sɛ Onyankopɔn no na asɛm na control yɛn nti ɔyɛ ɔhene na ɔde na asɛm ama yɛn ɛna asɛm no ayɛ master wɔ yɛ abrabɔ mu ɛna asɛm no edi yɛ so asɛm no yɛ controller asɛm no ɛna yɛde yɛn ho ahyɛ aseɛ ɛni sɛ obi foforɔ bi nso ɛba yɛ ni Nyankopɔn ntɛm deɛ a na ɔbɛpam Nyankopɔn afiri hɔ na ɔbɛyi Nyankopɔn asɛm no afiri hɔ na ɛkɔba na saa nso a one person cannot serve two masters. Sada na ika chere mo no. Iba baako de ontime nsom awura no mienu. Obedo baako na wata baako. Obetie baako na ogya baako tie. Enti se Nyankopɔn na ye master. Odinasɛm na control ye. Na nasɛm so ɛpɔ no nko a. Ti asɛm furo bi ye bɛbɛ bia no a. Ebetwa Nyankopɔn asɛm mu. Ebeyi asɛm na firi hɔ. Asɛm furo bi ye ɛba ɛbɛyɛ sɛ Nyankopɔn asɛm na ɛbɛsesa no. Anampo kura no ɛbɛbrɛ na se bia no. Ana ebedi yesu bia no one eyowuo
eye marato na eye nome eye curse eye abomination before God and eye transgression eye marato ka se pa ye na eye hell kura mo infantile ase edi yesi asem bia no a wo ka meto that ye ka meto 6:24 meso 26:24 no tell say nipa ba akuntim nsom awura no mienu de wo betie no bia no ono bedi wo so se wutie tene ne asem a tene ne asem ne be control wo wutie nsem a enya nsem a enya ne bedi wa brabo so de ye he no nso ne ntimi moaye de ni say nti asem no de Nyankopɔn asem atu yefo an say ni say etie asamufuro bia ebetia de ye wo ye ni Nyankopɔn ntem no ene ehoro bebre no na atwe ye ho ahia your religious voices ana atwe ye ho ahia enyamsem bebre no ana nkofo keka ena dodo no anso ewura dodo no anya ne korɛ ema ne korɛ nso wɔ hɔ ti ye ne ya gye ne korɛ na die no a yenim ne korɛ no eni bia no a enya ruade ni bia no yentie ne mo eni foforo bia de yentie nti ye fa nhye adwene mu ti asem bia no a eba ye ne Nyankopɔn ntem bia no se ebebra asem na asem nko ade a ene ne yesa asem no enya asem a ese di akiri ne mo ha se ye ne nipa ntem hɔ ye ne ekunu ntem ye ne awofo no ntem hɔ ye ne adwumanfo ntem hɔ ye ne asorofo ntem hɔ ye ne namfo no ntem hɔ ene de ye ne nipa ntem asem nko ne mo enipa asem bia no a ye maso che nyame asem bia na e abomination e chiwade Nyankopɔn na chiwade ba akono no di ehe no so pa ye pa nti de oseye ne bebre ye se na ene no ye beto aso na ye kai Job ho asem na ye be kai e bi em se ye koso ye be kai kwa kan ye hwɛ so ne ho asem kakra bi so ye hwɛ disobedience of Saul na so odin a wo ye ye kan kan Nyankopɔn asem no ewo 1 Samuel chapter 15 story ndoso timontwe mokofi amon san kan asem ni nyina ne se Nyankopɔn eka kyerɛ Saul sɛ ɔnkɔ na wokum Amalekefo na ɔkɔ a ɔmfa bibia ama wɔn sɛ nipa a wɔkrom nyina efiri wɔhene so kosi obi a akɔda wɔkrom obi a wɔn sɛ no anantwie ni nwan ɔmfa bibia ama ɔba a wɔma ne nsapan sɛ na ɔmkɔ no wɔn sa amla ne saa ti wɔne ɛdɔm ne asogyafoɔ ne kɔɔyɛ wei ɛyɛ Awurade ansɛm bi a ɛwɔ Saul ne Nyankopɔn ntem a edi ne so Onyame ansɛm ɛkyerɛ yɛ kwan pa ɛkyerɛ yɛ kwan a wɔse yɛ fa so ɛkyerɛ yɛ de ɛse yɛ ɛwɔ abere bia eni ha sɛ no Saul kɔɔyɛ no odi nkunim na nkrɔfoɔ bi efiri aseɛ sɛ ɔmu tunofo no maka nana yɛmfa ɛmaa no nkɔ ɛmaa no a ɔmo de ɔmo yɛ virgins na ɔmo de ɔmo nsɛ ɔmo ho koraa wɔ abrabɔ mu no yɛmfa ɔmo nkɔ na ɔmo bɛba mfa soɔ na afei nso no ɔhene nso yɛmfa no nkɔ na yɛmfa enwan ne nantwie ne nkɔ ne kɔ a ebetumi de abɔ afɔde ama Awurade meanwhile nso Nyankopɔn asɛm nso wɔ ne nkyɛn kyerɛ sɛ memfa biribiara ama o asɛm wɔ ne nkyɛn ne sɛ ɛmfa biribiara ama na afɔ kɔɔyɛ a na wakɔtie nkurɔfoɔ bi ne wakɔtie ɔman ne na afei atwa Nyankopɔn deɛ num wɔyi Nyankopɔn asɛm a ɛdi ne so na fi hɔ na afei nipa na afei de nipa asɛm na ɛdi ne so afei yɛnya picture na wɔn sɛ so otie nipa ne yɛse deɛ wɔyɛ ɛbɛboa no ɛna otie ɛna ɛbɛyi Nyankopɔn deɛ ne firi hɔ ɛni ɔbaayɛ no Nyankopɔn bufuo no bi sɛ wɔntie Awurade ne na nsɛm a ɛwɔ ɔne ne ntam no akɔtie afutuo bi afutubɔne ne akyerɛ bɔne bi abɛtwa Nyankopɔn asɛm no mu ɛyi Nyankopɔn asɛm no firi hɔ na ɔka Bible no Nyankopɔn ɛtwe n'aso ɛmena ohunu sɛ wɔdi nkwasi asɛm no na yɛ too late ɛnyɛ very careful mena yɛahwɛ ni yɛabrɛ bɔ mu mena bɛmu sɛ yɛn nso no yɛadwene ani amoayɛ no sɛdeɛ so ɔmena ohunu sɛ wɔdi nkwasi asɛm no na yɛ too late na ogyina baabi yɛnyɛ na yɛagye ahene no afiri ne nsam na Onyankopɔn sɛ yɛn aba no so ahemfa nso yɛ adwene mu sɛ obi biara ni hɔ a ɔbɛyɛ biribiara ma no tie Nyankopɔn na ɔbɛto Nyankopɔn mmara na ɔbɛdi bɔne wɔ Nyankopɔn ni ɔbɛfa ne ho adie ase momemfa nso yɛ adwene mu so ohun sɛ ɔdi nkwasi asɛm otie nipa ne ɛna ɛbɛtwa Nyankopɔn asɛm no mu na afei nipa ne no control no ne wɔyi Nyankopɔn asɛm a ɛwɔ ne Nyankopɔn ntɛm no afei de afiri hɔ na obi biara ni hɔ a Onyankopɔn asɛm a ɛdi wɔ soɔ no ɛwɔ wo ne Nyankopɔn ntɛm ɛbɛfiri hɔ a wonya aso twɛn ana wonya so akatua memfa nhyɛ adwene mu nti yɛbɛto aso hɔ yɛmfa baako bi nka wansa na nti deɛ ɛma so odi nkoguo nyinaa no mmerɛyɛ otie nkurɔfoɔ ɛna de nkoguo no baayɛ nti yɛbɛhwɛm ne yɛhu nkurɔfoɔ a asɛ yɛhunu sɛ ɛnyɛ abɔsɔnsɔmfoɔ ne tu nofoɔ ne nua no ɔmo no so Nyankopɔn no a na ɛma no yɛ bɔne Nyankopɔn ne mu o nti mo yɛmfa ne nsa nipa bi ba Nyankopɔn ntam ada bere wi asɛfoɔ nko anwa asɛm ne yɛka
Unu ya ne te aso ndem ane ne kwa ne banyina betimi abam abetimi aba unu Nyankopɔn ntem no abesel ti so no ose ye no nya bɔ ne sofo nya wi asefo nya mama mufo ne bɛyɛ ne saa Israel fo no ɔmo som Nyankopɔn no a ɔmo nim Nyankopɔn no a ɔmo ne ma ne yɛ bɔne di enya wanwa sɛ unu ya ne kwa ne banyina no woni ne som Nyankopɔn no betimi ma ɔyɛ bɔne ama na yɛ yi wo hwɛ so Bible mu ehɛ no nso na nya no nko ti ase no ekoya adefedefe ene afutu mo memfa nsi adwene mu si kenkan Daniel chapter 3 nso so a wo nya tama kenkan ni nyina 8 to 18 eno nso Mizak ne Sadrak na Abednego mo ato mo ho asem se wo mo nso Nebukadnezar melebi so se o mo obian nkoto no nsore ne honini ne bosom a ode asi obian nkoto nsore no Abednego ani Mizak ne Sadrak ho se Onyankopɔn asem a wo mo nkyɛn no ebra bosonsom se ye koto asɔre ohonini no omo no Onyankopɔn ntem eye chiwade eye musuo eye bɔne bade Nebukadnezar so omo nya saa bɔne no omo nya saa bɔne na ya twene wa Ezra chapter 20 wo kenka ho a ekyerɛ sɛ Awurade chiwade na obi obɛyɛ saa Nebukadnezar omamu ni nyina koto no ekoto ni nyame no obi atie na asɛm maka sɛ ɔno nso akɔyɛ ne ho ɔhene ɔno nso ɛyɛ master nkrofo bi so na asɛm na nkrofo bi tie na asɛm control nkrofo bi ɛna nkrofo bi wɔn so a Onyankopɔn control mo brain no do na Nebukadnezar control body na die ɛwɔ honam mu ba Onyankopɔn na control mo brain no meka Mizak Abednego ɛna Sadrak Onyankopɔn control mo adwene to ɔmo nyɛ sɛ ɔmo yɛ ɛwɔ abrabom ɔmo Onyankopɔn asɛm sɛ yɛ nkoto nsɔre ohonini to ɔmo ankoto ɛna nkrofo bi ɛkɔyɛ dede ka kyɛ Nebukadnezar nana nkrofo Sadrak ne Mizak ɔmo mu kura ɔmo fa wonya hwee yɛ nkrofo bi ɔmo sɛ yɛ mbɔbɔ yɛ charge ɛyɛ no nso ti ɔmo charge kɔma nana no nana to nsa frɛ ɔmo sɛ ɔmo mmra na ampa madete nsɛm bi fa mo ho sɛ mo ansɔra mo boa pa ana sɛ mo moa pa nipa mi nsa no ɔmo ankɔ gyina sɛ nana yɛ bɛdwe no ho ɔmo nyina no kɔ bankoro sɛ nana asɛm a obusa ehu nyia sɛ ye bua wasɛm mu bia asɛm a obusa ehu nyia ya nkoto ansɔre onyame no enya de bia we ehu ato obi so ne obi suro na Nebukadnezar ɛyɛ ne ya papa sɛ enkwada we pa timi agina ne maka nsɛm si a kyerɛ no obe wi asɛ ohun bi sa ada sɛ esukɔno ma yepa mo esukɔno ma we pa mo bogina mani maka kyerɛ ma sɛ ehu nhia sɛ asɛm mi busa mo no mo yɛ hu bibia na ɛna nso enya de bia Sadrak ka sɛ Abednego yɛ nwino kakra na sɛ ka Abednego sɛ ka sɛ Mizak sɛ yɛ nwino kakra obi anya saa na ɔmo ansusu ho sɛ ne yɛ kwaka asɛm no wɔ mu mogya mu endi time on Nebukadnezar ɔmo kɔ n'anim no na ɔmo de sɛ ɔmo yɛ sɛ yɛ bɛkɔ to asɔre wo nyame Awurade asɛm a ɔyɛ nkyɛn no na yɛ sɛ yɛtwa asɛm no mu abɛtwa asɛm no mu ne yɛtie wo asɛm Nyankopɔn sɛ meyɛ nkɔtɔ wo sɛ meyɛ nkɔtɔ Nyankopɔn sɛ yɛ nsɔre ohonini wo sɛ meyɛ nsɔre ohonini asɛ oyusu force odi owu na tete wo mo sɛ ɛne mo I will kill you mekumo I will destroy your life was nana yɛnim sɛ yɛ Nyankopɔn bɛgye yɛ nempo sɛ Nyankopɔn kora wa anyɛ ne a asɛm no ɔyɛ mogya mu na me asɛm no afa yɛ adwene onyame asɛm no ɛdidi yɛ mu ɛni sɛ ɛni sɛ oku yɛn de obɛtuma yɛ ayaresa sɛ oku yɛn we ehia sɛ yɛkɔdwene ho mo hu nkrofo yɛyɛ onyame asɛm no wɔ mo ntem no ɔmo ama kwae sɛ ɔhene asɛm no mɛkɔntro wɔ mo sɛ ɔde owuo tete wɔ mo no ɛna nkɔmo tie yɛ a na afei nyame asɛm no a ɛyɛ kwae no a ɛde wɔn kɔ ɛkɔ nkwa mu no onyame asɛm no de wɔn kɔ tene ne mu no na afei asɛm no afiri hɔ na afei na ablɔkɔ asɛm ablɔkɔ we ɛkwae no na afei deɛ wɔn ayera Onyankopɔn kwae no na Nebukadnezar ɛna ɔkɔntro wɔn mo no wɔn yi Nyankopɔn asi nkyɛn onyame asɛm sɛ ɛwɔ mu sɛ onyame asɛm wɔ mu gyaa mu na ɛfra wadwene de a ɛna gye sɛ owuo sɛ nye owuo nko ade a nothing. Praise the Lord. Ɛde Nyankopɔn ase nti ase yɛbɛsua biribi afiri mu anana ne yusu force sɛ ɔde nyame asɛm no ɔno de n'asɛm ɛba na nka akontrol wɔ mo nanso ɔmo ama kwae nti ehunu sɛ yɛbɛsua ne mabɛyɛ sɛ nsia bi anaasɛ nsia bi ahwɛ ɛkwan ahodoɔ bi ɛne nneɛma bi a nyame asɛm na wɔyɛ ntɛm no a edi yɛn so na ɛkontrol yɛn no yɛbɛbɔ nneɛma bi so aka na tumi aboa nneɛma bi yɛ sɛ yɛ very careful ɛwɔ ho ne ihwɛ ne yie na deɛ yɛdi ka ebusi yɛn ho sɛ who can come between you and your God ɛyɛ asɛm bisa who can come between you and your God
Why ne betimi aba unu Nyankopɔn ntem? As him saying who? The first thing who? Why? And ebetimi aba unu Nyankopɔn ntem. The answer is everybody. Obia betimi aba ye ni Nyankopɔn ntem ama na yeye. Fasi wadwene mu. Ubisa wa say why ne betimi aba unu Nyankopɔn ntem? No oba ye de ben. Oba ba ye de ben. Obetimi aba ho ana? And I say yes. Ye parents ya awofo betimi aba ye ni Nyankopɔn ntem ama na yeye. Partners awarefo ukunu ana woyere ombia betimi aba na aba unu Nyankopɔn ntem ama na yeye. Religious leaders ya asofo nom ya adifo ene ya asomafo ne ya asampakafo ya elders ngofo bi a ye tie wo betimi aba ya ne Nyankopɔn ntem ama na yeye. Mfanhye adwene mum ya busuafo betimi aba unu Nyankopɔn ntem ama na yeye. Wo fa una nanom ene wo mo aka ni nyina wo sowa nom omu nyina obia betimi aba ya ne Nyankopɔn ntem ama na yeye. Fashe wadwene mum enti ye namfofo nom nyina ene authorities, civil authorities no mo a enkrofo bi a ana ye adwumofo nso omudi yeso ye namfo no mo koba nyina no betimi aba ya ne Nyankopɔn ntem ama na yeye. Are possible? Say it is possible. It is possible. Now enti say enye possible dia ne gina wo so enti ye hu say who can come between us and God no ye hu say obia everybody ye nya answer no. And the book and days are by so obo omontem na no so hu say events Job ne yere etra so beba Adam so tra so beba edonso Potiphar yere tra so ko Joseph ntem Samson ne yere so etra so ko ntem e possible edonso be bre onyame asemu mo mfanhye adwene mu enti minim say mo atia so ko kan Genesis chapter 39 na obehu we emu bi wo ho and afei emu say e ho say where can they come between you and your God? Where can they come between you and your God? Henfa. And betimi aba. Woni Nyankopɔn ntem. Efa hen. Where? Tien where? Wherever you are. Baby a wo bia, baby a wo bia no. Onipa betimi aba woni Nyankopɔn ntem. Baby a wo bia no. Everywhere. The answer is everywhere. Baby, I will be no. Asorim. If I bet me about Nyankopɔn ntem. Wadwuma if I bet me about Nyankopɔn ntem. Sukuu mu. Baby, biara ni power biara no biara no. Are possible? Nebuchadnezzar enya Israel so obaye. Baby no mo no okɔ hɔ. Baby ana events bia Joseph wo no ehon na maame ne koye eni baby a wo bia edon so bebre fashion wadwene mu edinya se bia asoro mu de obi ntimi ma wo Nyankopɔn ntem eda bia na dwene wu o nso Nyankopɔn ono nso e ba ye ne ho se obi na fa onyame ansa na divert no na fa ba wo Nyankopɔn ntem o asoro mu ehe no nso timu ye nya dwene me se na bre asoro ya emfi nyame na o metini and hona betimi aba ye Nyankopɔn ntem bia everywhere ufie nkasa wadwuma mu mfanhye adwene mu tie your answer. And a question is be say when can they come between you and your God? Ebere na betimi aba woni Nyankopɔn ntem ebere ze hu se nkrofo betimi aba ye Nyankopɔn ntem ma na yeye ya gye atom ya hunu saa ya hunu enya hwe so bebere o Bible mu kire ne ebere bia every time ebere bia obi betimi aba woni Nyankopɔn ntem ma na yeye tie busa say ebere no betimi aba woni Nyankopɔn ntem na anadwo awia adekye ebere bia enkankane ebere ebia waye mmere ebere waye mmere emena wani enna ho bere bi wani pa na yani na ho ebere bi wani ya adwene no efi Onyankopɔn asam so na fe ye mpa abo sei ya komtene sei nyema bebere nu ana ese kwa na ye kofom enti ebra nipa wo kofom no saa bere no no emena wo gya Nyankopɔn asam ho adwendwene na wo di Nyankopɔn asam edi agoro se samsen odi Nyankopɔn asam edi agoro sikiti bia wone nkyɛn ya enni se oka kyerɛ obi a no okae enti ebra ye bɛyɛ mmere ebra ya adwene yenyame suo bekɔ fam
ebra obaji obiara di wo wiase wo wiase abae no woji obiara di wiase obiara no onyini nie saa bere no ano ebere no eno nso ye no nso ena when you are desperate we are desperate nso a wa brabo mu no obi wa na brabo mu na ware semu na dwuma semu na kontuo de esina nso ti wa hu de wonya ne ho abrabo mu hu de wonya ne ho enti bi bia betini aye saa ba no obonsam betimi atrapo enti yedika afashi adwene se ebere ban ena obi betimi aba mu no mu nyankopon ntam nyina mon kanade abribia eno so enti ehunu no afen so how can they come between you and your God? How? Ekwan ben so betimi afa so aba wo ne nyankopon ntam wo ne wura de ntam no obi eba ho ye sunya ko ye picture no na afa ne afa obi e menani ada ho na wo hwe yie power sama wo nche yie se ekwan ben no obetimi afa so aba wo ne nyankopon ntam ekwan bia so ekwan bia every means is every way ekwan bia so obetimi afa so aba wo ne nyankopon ntam Potiphar ne yere no efa akwan be so ko Joseph nchai afi Samson ndi ebinom de ani tie ekwan na mechemu ekwan ya how sen ekwan sen paana ombe ya baye nche na ebi sen ombe ya baye nche sen ene ya kan se one ebi ho mo de ani tie ene ba won nche nyansa kwai ena akire bone na ombe nam so aba wonu nyankopon ntam afutu bone ene akwankyere bone ene ebia me gwan se bia akorokoro adefedefe ase wo pewasem Samson ene ma bebre eyade bia ehu pa ye pa na ni nyina mo no ye hu se ena omutimi use force nso ni nyina ya mo so akire mu Samson ne yire dia adefedefe ene ada after ye hu se omutimi so use force Nebuchadnezzar use force. Someone nyaye mo so no amekumo I will kill you. Omo the force. And the kwan bebre Job yire so ye hu say what the enada as a passion bi as what ni kuno ho ni kuno ayemo pa ye obi ase obae de wodanye think owukuna nkaye ti as ti omo the passion bi ebaba ye nchai wo yire ukunu wadamfo enye very careful nti you're very careful, pa na nti yehu se Nebuchadnezzar o use force and ye say yehu kwan ya medma fa so aba ye nchen emu bi ni sword ye no enkrofo ni de futu bone ni akwankyere bone ni akyere bone ma no akyere bone e na omde ba ne nchen ye kyere ni ma bi e wonye ne no koye ye ti ya mo hwe ni yie akyere bone e sex after marriage sex before marriage obet me to fo aka ti won say ni oba ne nansa na mo ntena hwe ansa na mo aware eya futu bone eya kyere bone eya kwankyere bone eya wuo evansi adwuma amen good. And I think so why do they want to come between you and your God? Why? I didn't no beso mba wonu nyankopon ntem de be pa ntine beso oba woni nyankopon ntem. They want to take control over your life. Wa bra bono beso wa bra bono wo bono omudi so wo ba wonu nyankopon ntem se de be ya bedi wa bra boso control wo enkrofo a ba nipa nyankopon ntem ba nipa ne nyankopon ntem bia no na di nipa no so mom fancy adwene se ba de entia pase ba wonu nyankopon ntem no emu bi ne se be so be master in your life afa wo brain no wadwen no me so control wadwen me hena so hena so pa ye pa na emwa ye na timi aboa ye Samson ne yire no Samson oni nyankopon ntem no wona be control ne control Samson life afa de Samson no ye de opa na wo ye bia wuo afa de na ne yire ne pe afa ewiase anya no ye nya no ni se on ba ya bra bom sa de ba ya they want to destroy our life. On be say on ba say ya bra bo on ba de enti on ba ye ntam no say on be say ya bra bo nya no they want to separate us from God. On be separate ye nyankopon ntem
na yesi ya wukura mo me he no so pa ye pa se on ba ye ntam a on ba sai woni Onyankopɔn ntam on ba de te woni Onyankopɔn ntam de on ba se on mo e ba ye master na woni Onyankopɔn ntam no na tete afa Onyankopɔn asɔre onko bio Onyankopɔn ba abro nka bio Onyankopɔn pa onya bio ade bia ya di Onyankopɔn ho dɔ Onyankopɔn ho suo na ye bia no onya bio e be firi wa kwa mu afọ wonya master wo fro wonya director wo fro wonya boss wo fro bi na fe de all control wa bra bomu ena awurade ye Onyankopɔn ena fe e de wusu bi ewuo afa de wa firi akwan no ho ti nkofo om ba ya bra bomu se om be di ya bra boso om be yie firi awurade asem ho om ba be kuye om de owu ba ya nso na om de no me e bra ya om de boni bi e ba ya akwa mu om intention no if took control of Adam's life and she destroyed him. Adam so if you take control on abrabo so afi no say na abrabo kura na mo fan sem odwene mo sem obi bia ni ho a obi beba ho Onyankopɔn ntam na oba sɛ wo ne Onyankopɔn ntam na befa ho adida ebi nsi da Bible mu no sin will go unpunished obi bia ni ho a ba ye bɔne atia asafo Yehua awurade ni Onyankopɔn na obefa ne ho adida biara da mo fan hye adwene mu na etimi nante Onyankopɔn ne ho suo mu na sɛ bɔne bi ebe wakwa mu a otimi ahwani nti sɛ ɔmo ba sɛ de bɛyɛ a ye bɛyɛ de ɔmo pɛ di ɔmo bedi abrabɔ so sɛ de bɛyɛ a ye bɛyɛ de ɔmo pɛ. Praise the Lord, praise the Lord. Nti sɛ ɔmo ultimate goal pa na sɛ ɔmo bɛyi asam no a edi yɛ so no afiri Onyankopɔn ntam ebi wɔ so ɔmo de passing asa ne ba no asa ne kunu no asa wɔn tede wɔyɛ no ase asa wogide no ɛyɛ treten ɔhwɛ sɛ esi ɛkɔ no a nti obi wɔ de adwempa bare adwempa bia no ɛtete ne Onyankopɔn ntam bia no awie no ɛyɛ adwembɔne ɛhɛ no nso nti yehu wem nyinaa sɛ ɔmo taa ne sɛ ɔmo dare ɛte yɛ akɔ opposite direction de bade si yɛ no na fe na ebi ma mo nyɛ de bade si gidi sasem John the Baptist no free mention ba no ɛnyine ni anyway ni wo ha no wagidi enko ho no aduru ho the botan no afi nso what do they bring between you and your God? Dia be no mo de ba wonu Onyankopɔn ntam dia be pa na omo de afi de ka dia be na omo de eba wonu Onyankopɔn ntam dia be pa dia ni ti omo so omo de bɔne na eba ni Onyankopɔn ntam evil omo de bɔne na eba wonu Onyankopɔn ntam. The only thing about me that any young upon Tamoana say, Ombe ya bonia tia rade. The Ombe de bonnet, to Ombe de woman sem na ebedia so. The Ombe de ba yani young upon Tamasa, Ombe de woman casasem. And go for a bobo mudina, Omina do woman sem. Job, Nasem. Job and Irasem, a different message. Samson, Irasem, different message. And Adam, different message. And remember Saul, different message. Nebuchadnezzar, different message. Enti ombuta nyina na se Onyankopɔn asem ahodo bia ɛwɔ wo nkyɛ bia edi wusuo no sɛ ɔmɛyi asem no afiri hɔ na ɔmo de ahyɛ hɔ na afei ɔmo yɛ controller ɛwɔ abrabɔ mu na sɛ ɔmo de control wo brain no afei what dwen no Onyankopɔn na control wo brain no afei de wo do brain no ama ɔbɔnefoɔ no control insɛ sɛ awurade na sem ɛbɛ control yɛ abrabɔ no na yɛ wie ya no ti mo yɛhwɛ yie na yɛhwɛ yie papa sɛ yɛmpɛ sɛ obia ebe me bɔne de a mo me hwɛ asɛm a ɔwɔ yɛ nkyɛ yie mafutu amede ma mo no asɛm a ɔwɔ yɛ nkyɛ no mo ani nkɔ ho mo ani mmere to yehu ɛbrɛ a yehu sɛ ɛbrɛ bia de ɔmo betimi aba ba control ɛbrɛ bia nti nyɛ ɔdwene sɛ ɛbrɛ ɛbrɛ nko a anigye ba a ɔmo betimi control yɛ awerɛhoɔ ba a ɔmo betimi control yɛ ɛna ɔmo de ɔmo asɛm ɔmo de nada ɔmo de anefɛdɛfɛ ɔmo de anhyɛ awarefoɔ bɔ no de nsa tuni kuno so ne yire so gyan sɔre no gyan ɛno ano no ti yɛbɛsɔre abɔ mpae ɛnɛ wɔn hunu kwan a obi pɛ sɛ obedi wo so na oyi wo firi Nyankopɔn ntam a ana oyi Nyankopɔn asɛm ɛwɔ wɔn ni Nyankopɔn ntam efiri hɔ a na onya control ti efiri na mo obi anya control over your life wa bra bɔ mu si gyina yɛ sɛ me onyame asɛm a wɔ me ne Nyankopɔn ntam no ɛne na mɛmɛ na control my life na me nya two masters da wo mabra bɔ mu da di asɛm bia ɛba bia na fira bɔnten ba bia no
Baby a free baby, I don't care. Baby a free but say the assembly city biano, the Ebayama biano, say a bayunia feminia upon home. No man upon Thomas Amonqua Asanquadia. I will say no. Amen. Amen. I'm sorry. You Mumianka, I will say no. Say again. No. Or should I say? Someone was saying back and say no. Or soon as or hammer. Now or soon as be Abuamo, but in Amen. Your umpire. We can see any else some war. When a 2 million in Enquan our war. What do I cry air today? When you are about intimate was a Ngosiasia. Say, and I was say, I will use to Amen.